Medafo ma me ɛma wakɔ aba ɛmfa wɔn brɛ fidi kɛseɛ yi ɛso. Ɛnɛ story aba bɛka me nsa ɛwɔ fidie mu ha sei no, ɛɛmɔbɔ kyɛ sɛ ɛɛmɔboɔ to the extent sɛ our mother of all, Maame Bene wa ɛka dɛ na nka wasu. Na ne nyinaa ne sɛ awuraba bi ɛna aberanteɛ bi atwi n'adi, wadaadaa ne sɛ ɔde ne bɛkɔ Canada ama ne life savings nyinaa la ɔde akɔ akɔhyɛ mu, a n'ani agye sɛ ɔno deɛ ɔba abɛtu kwan yɛanom aburokyire yi deɛ, ɔno nso ɛbɛkɔ bi. Ɛnɛ awuraba yi bu n'ani a nisuo, onya ɔkamafoɔ, onya obi na waka bi ama no. Ɛno nti ɔde n'asɛm yi aba abɛdan Maame Bene wa ne ne n'abadwafoɔ sɛ ɔmo mmoa na ɔmo nka bi mfa ma no, na afei ne nsa ntumi nka ne sika. Abusua, asɛm yi yɛ mmɔbɔ na yɛn nsɛm mmerɛ no yɛbɛkɔ ne akɔ akɔtie asɛm no mu nkyerɛmu ne yɛde bi ayɛ afutuo nea ɛyɛɛyɛ ne yɛkɔ baayɛ a maame yi yɛde n'afa saa kwan wei so ne yɛde bi ayɛ afutuo de ato yɛn ho fo. Yɛnkɔ ne yɛnkɔ nkɔhwɛ video no mbra. Na wote sɛ biribiara yɛ bɔkɔɔ? Nyame adom. Joyce, ama wo ne so kakra, wate? Ah, mate. Aha, awie yɛ wɔ ha, wo ne wato ayɛ dɛn na gye wo baeɛ? Awia deɛ de mbaa ne sɛ 2014 me nso Amadaa, me kurom no yɛfrɛ me Nanaya. Amadaa na ɛwɔ he? Amadaa ɛwɔ Nyinahini kwan so. Wonduru Nyinahini, wotra Nkaareɛ kɔ w'anim kakra a, bɛyɛ sɛ Nkroma Nkwanta saa na ɛfrɛ wo. Nkroma Nkwanta na wama ne. Okay, nti yɛnka na Amadaa. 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 Okay, yɛnkɔ. Nti yɛ Kwabena Asamoah ba Amadaa hɔ sɛ ɔba abɛdi paa, nti ɔbaa yɛ ɔbɛhu me. Me nso na me nko ara na mete, na me kunu afiri mu, nti me nko ara na mete. Ɛna ɔsɛ ɔbɛware me. Ɛna mebisaa no. Na wo kunu firi mu na ɛde sɛn? Ìbàjẹ́ mi kunu firi mu na ɛdi one year. One year. Oh, next one. Me ne no wɔ five. Wɔ five. Yo, kafra. Ɛna Yɛnkɔ. ɔsɛ ɔbɛware me. Ɛna agya me nso me nko ara na meteɛ. Ɛna me sɛ nneɛma te. Nti wambisa sɛ na wo kurom no wofiri he fa, ɛna ɔsɛ ne maame wɔ Cote d'Ivoire. Cote d'Ivoire hɔ nom a na ɔmo tan na ne maame nua wɔ Ɛhwea. Nti wɔn de ofiri Cote d'Ivoire hɔ ba Ɛhwea hɔ nom. Nti hɔ nom na wɔn yɛ ano wɔtaa ɛwɔ. Na so me kura Ɛhwea, me nso me kurom paa ɛne hɔ nom, me maame hɔ nom na wɔn firi. Ɛna agya yɛ me yɛ yɛka yɛn ho bom ne yɛtena ase na wɔn bisa me sɛ agya me na mewɔ kurom ha sei no, nti hene fa na wɔn bɛnya ayɛ adwuma? Nti saa berɛ na boy baako so ka yɛfrɛ no Kyasee, na ɔno so n'adamfo ne saa boy no. Ɛna mekɔ kyerɛ wɔn baabi ɛyɛ galamsey yi bi baabi ne yɛtwa amena ne yɛyɛ biara. Agala na woyɛ bi anaa? Ɛɛ, na ɔbaa na me meyɛ bi dada. Okay, na woyɛ dɛn? Na wɔn fan sɛ agya wɔn a wɔn nsɛm odu no, wɔn yɛ a akyire no na yɛn nso yɛakɔpɛ yɛano aduane, kyerɛ sɛ asase no wɔn sɛ ekuro no mu asase, nti ɛwɔ sɛ me so yɛfight ne yɛn nso so yɛnya ebi bi. Nti kyerɛ sɛ ɔmo bɛsɛɛ ne kwa deɛ, wo nso bɛdidi mu bi. Nso bɛkɔ akɔpɛ akyire no bi adi, nti saa na ne yɛyɛ no. Okay, nti meba o, mate sɛdeɛ mate ebi, but wa deɛ kyerɛ me, mo kɔ akyire no a ɛyɛ na sii ne te sɛ mo yɛ dɛn na motumi nya na mo nya sika no bi? Awo, yɛtumi nya bi. Yɛtumi nya bi. Moyɛ ne sɛn? Yɛde nfɛ sɛ kodoɔ, ɛfɛn sɛ kodoɔ edua ayɛ sɛ wei na sɛ tete deɛ na wɔn de fufu tɔ no. But ɛno ne mu dɔ. Nti sɛ wɔn twa amena no na wɔn yi a, na yɛ akɔsi amena no mu na yɛakɔ gyina baabi na yɛn nso yɛde yɛapɛ sɔsɔ. Yɛde tu ba bayerɛ no na yɛ yɛn nso yɛafa bi na yɛn nso yɛde bobɔ bi egu yɛ adeɛ mu, nti yɛnum a ne yɛhoro a, ebi wɔ mu a ɛbɛkɔ aseɛ. Ne yɛn nso ebi wɔ mu a ɛbɛkɔ aseɛ, ɛnyɛ prante no deɛ no. Okay, nti wohwɛ a na mo kɔ saa adwuma no a na wonya bɛɛ sɛn, wotumi nya bɛɛ sɛn within a day no? Ɛtɔrɔ bi wɔ a metumi nya 2,000, ɛtɔrɔ bi wɔ 3,000, ɛtɔrɔ bi wɔ nso a 1,000, ɛtɔrɔ bi soso a wonya bi, but nya wanya bi koraa no de, ebi a deɛ ɔbɛbɛ fie a ɔde bɛhwɛ wo ho no de na wotumi nya. Okay, nti saa adwuma no na woyɛ, ɛna Akwabena baeɛ na wokyerɛɛ no sɛ adwuma a meyɛ ni? Ah, nti ne ɔno nso so ɛyɛ bi dada na ɔno nso ɛbɛ abɛpɛ bi ayɛ, nti ɔbaeɛ no me na me wɔ kurom hɔ nom, nti ɔno no na ɛbɛto me wɔ hɔ, nti na ayɛ sɛ me na mebɛkyerɛ no nneɛma ɛne so baabi a ɛkwan a ɔbɛfa so ayɛ de obɛnya adwuma ayɛ de ayɛ. Okay, to so. Nti me ne no yɛyɛ adwuma no na man bi so pɛ m'asɛm sɛnea meka no, nti saa man no ɔno nso so nsɛm wɔ bi, nti wɔn yɛ a na me noa aduane ma no nkurɔfoɔ, nti ɔbɛayɛ na ɔbɛka me ho, ɛna mede ne kɔhyɛ. Securityfoɔ no wɔn hɔ ne nsa sɛ, agya barima a me ne te nti bi a ɔba ha sei no ɔnyɛ nipa bɔne ni. Ɛna ɔnyɛ nipa bɔne ni nti bi a obi anyɛ no basabasa. Ɛna agya yɛn nyinaa yɛka bɔɔ mu yɛ adwuma no. Nti yɛyɛ adwuma no a, yɛnya bɛ sɛ saa 2015 ɛkɔ 2016 mu hɔ no, ɛbɛdi Buronya no mu hɔ a na ɔse yɛyɛ adwuma no ɔse yɛ na yɛnkɔtɔ kaa na yɛmfa mɛto yɛ kwan no soɔ no. Nti na yɛ kaa no na yɛ home use. Okay. Ɛna yɛtɔɔ yɛ. Na yɛ kaa bɛn a? Private. Private a private car red. Na kaa nakasa wonim ne din? Nsɛ yɛ Toyota. Sɛ ɛ golf anaasɛ ɛdɛn dɛn dɛn. Golf ɛyi no. Private car ɛyi no deɛ toɔ ɛyɛ ayi kakra ɛpɛgya kakra ɛfɛ no golf. Golf. Yɛwɔ golf 1, golf 2, golf 3, golf 4. Ɛyɛ golf bɛn? Ɛno no deɛ manhyɛ da nnim saa. Wonim kaa mu. Na sɛ kaa mu sɛ wei yɛ. Okay. Ɛna yɛtɔɔ machine a yɛde hwehwɛ gold. Gold master ɛno so yɛfrɛ no gold master. Nti yɛ ɔde ɛyi ne yɛ yɛhyɛ ase a yɛde bɛyɛ adwuma na ɔka kyerɛ me sɛ ne yɛsɛ no sɛnea adwuma no yɛn a yɛkɔ a brɛ ne ayi wɔ mu nti ɛne me mma no nti ɛne ɔpɛ sɛ ne nua baa bi wɔ ayi ɛwɔ Canada hɔ no nti ɔpɛ sɛ ɔyɛ ayi na me me kɔ. Sɛdeɛ ne yɛ ade mpa. Mekɔ a ɛbɛboa me ne me mma no. Okay. Nam sisa nti ɔka wɔn deɛ na me fa m'adwuma no. Me ba o mpakyɛw ansa na mo bɛkɔ akɔtɔ golf no golf na mo kɔtɔ yɛ na wɔn mu a wo kyɛfa ɛwɔ mu yɛ sɛ. Ɛyɛ me ne ne mmienu adwuma yɛ a yɛyɛɛyɛ yɛbɛyɛ a ɛtumi de bi ba agya ba hɔ ne yɛaba abɛtɔn me ne ne mmienu adwuma yɛ ɛna ɛno koraa mpo no akyire no before koraa deɛ na menkɔ bi na me me ne no atena ayɛ sɛ ɛyi awie nti yɛkɔyɛ adwuma no a ɔno na ɛkɔtɔn ɔbaa a ebi a ɔsi me nya ase a mesi nyɛ hwee ɔbaa deɛ wontumi ne bɛrima nkɔ bibia mu pɛpɛɛpɛ. Okay. Nti nti wo nni bi. Me oh me megye bi megye bi ɔno nso no ɔwɔ ma megye bi de ɛma me ma na ɔno nso ayi bi de ama ne ma. Na me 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 chop mfa sɛ deɛ yɛde bɛtoɔ no ne yɛde no ato hɔ nom. Okay. Na deɛ yɛbɛyɛ chop money nso na ɛno nso yɛyi saa na na yɛyɛ no. Okay. Nti saa bere no mu no na wɔde wakɔ n'abusua hɔ anaa wo nso na wokyerɛ fie sɛ bɛrima mahyia no nie a me ne no teɛ? Me deɛ me ma wɔbɛto ɛhɔ no me me nuanom nyinaa mefa ɛyɛ dɔɔso na ɛwɔ kurom hɔ nti me ne me maame me papa deɛ ne wɔfiri mu nti yɛne me maame no mu nyinaa ekuro no mu hɔ nom a na yɛ de yɛwɔ me nti hɔ a na yɛ yɛwɔ anuanom dodoɔ na hɔ a na yɛwɔ nti ɛhwa ɛyɛ hwa na na memfa no nkɔ ɛba nti wɔn nso so maame nua no wɔ ɛhwa nti ɛhɔ no wɔde me kɔ ɛhwa hɔ nom kɔkyerɛ a ne maame nua no sɛ me so no wɔne me tie nti mekɔ ɛhwa hɔ nom no a ne dam hɔ na me ne ne te dam hɔ. Okay, ɛsɛ abusua ni mu. Aha, yɛba ama dan ha no nso a me nso me dan mu na ɛyɛ dɛ wɔte ɛwɔ hɔ nom. Okay. Ɛna yɛ nti saa na ɛhɔ no ɛteɛ. Okay, nti bere a motɔɔ golf no na mo painting no red na mokɔtɔɔ gold master hɔ na waduro no yɛnkɔ. Nti gold master no yɛtɔɔ yɛn na emu hɔ nom na wɔde saa nhyehyɛeɛ no baeɛ sɛ ɛne Canada ne sister wɔ Canada nti ɔpɛ sɛ ɛyi me mekɔ a ɛbɛboa me ne me ma no daakye nam so mate nti wɔn na menhyɛ da mfa m'adwene ma no yie na akyire no ɛna adwene no saa yɛ dɛ ɛsesaeɛ nti saa time na me nso me wɔ kakra ɔbaeɛ na me me adwuma na meyɛ no dada nti na me nso me save ɛwɔ bank ɛna mekɔ yii sika no. Saa time na wa save bɛyɛ sɛ. Na me wɔ sika bɛyɛ sɛ 800 8,000. 8,000 na ɛtete sika 80 million. 80 million ah ti sika 80 million na mekɔ yii mu 6,000. Okay. Na ma yɛde yɛ ho nneɛma. Na mpakyɛ o ansa na wɔbɛhyɛ wo bɔ sɛ wɔde wobɛkɔ Canada ne adeɛ no ne sister korɔ na ɔne no akasa da. Mepakyɛ maame ne nipa ne kasae. Dabi ɔse ɔde wo kɔma ne sister ɔno ara ne nua na wakɔtena ne nkyɛn nyɛ sa. A ɔse adwuma ne sister no ne me kasae sɛ ɛhɔ nom nso adwuma ɛwɔ hɔ nom. Okay. Nti ne sister no nso wɔ Canada kuro bɛɛ so. Ɛno deɛ me saa borɔ ayi ne deɛ wammɔ saa borɔ no kuro ne din. Wammɔ baabi a. Wammɔ hɔ din. Okay. Na saa berɛ na wo nimdeɛ a wowɔ wɔ Canada ho yɛ sɛn? Ansa na yɛde obi bɛkɔ Canada no, ɛsɛ sɛ yɛde ebi a nipa no sɛ invitation anaa aware a spouse visa anaasɛ visit ne nyinaa no ɛsɛ wokɔ present saa documents ne nyinaa ma wo. Na wowɔ saa nimdeɛ no anaa na wonim hwee? Na me ɛno deɛ na me menim saa ɛyi na menim sɛ bi a Ɛyɛ normal sɛ ebia akwantuo no wobɛkɔ a ebia yɛnya apɔnkye sɛ ebia country wei na wokɔ so a. Na wakɔ. Wa na wakɔ. Na ebia adwuma bi na ɛwɔ hɔ a na wakɔ nti na me menni nimdeɛ biara wɔ ho sɛ ebia sei na ɛte anaasɛ sei na ɛte. Okay, nti woyii 6,000 no maa no deɛ na ɛsiiɛ? Meyii 6,000 no ɛna yɛde kɔyɛɛ ayi ɛho papers ne ade ade no anso. Ɛna na ma masan ɛyɛ me container wɔ Toa ase. Ɛna yɛsan kɔtɔn container no de maa me nua no yɛka akyire me maame ba yɛka akyire. Me ne no mmienu ɛna ɛkɔtɔn ɛna ɔde sika no ɛde. Ɛso aso no ɔsi wɔde wei sɛ ne yɛ adwuma kaa ne ayi ne yɛ adwuma na nti ɔhyɛ me bɔ sɛ me mmra no na ɛno nso so wɔsi me fie abɔ me container ɛde ɛde ama me. Ɛna yɛtɔn container no saa time na ɛyɛ 6,000 na di nkan akɔ na nsa atɔn container no. Okay. Ɛde sɔɔ so. Meba o. Enti na wo ne no hyiaeɛ no, sika a adwuma a wo ne no yɛɛ deɛ ɔsɛ wo ne no yɛ bom monnyi sika no. Eh, gold no deɛ no deɛ moyɛ bom na ɔbɛtɔn a na wabɛka deɛ ɔnyaeɛ akyerɛ wo. Enti ɛno deɛ wontumi nhu wo kyɛfa a ɛwɔ mu ne ne kyɛfa. Daabi, ɛno deɛ ɔbaa deɛ ɔbɛnya no deɛ. Ebia yɛnya ebi mfa sɛ two blades a ɔbaa ɔsi bi a two blades na yɛnyaeɛ. Nti two blades na ɔbɛtene deɛ. Me me ne wama me nso me bi me nso me wɔ ma. Okay. Ɔno nso wɔ ma. Okay. Nti ɔbɛ ne wagye bi. Okay. Na me nso magye bi. Na mo de deɛ aka akɔto bank. Ne deɛ bɛka ne yɛ de ato hɔ nom. Mo de to fie a mo de to bank. Mepa kyɛw ne yɛ mfa nkɔ bank. Bank ne deɛ me na na me wɔ account ɔno deɛ na oni yɛ nti na nkɔ me ma account mu. But Okay. na me si to fie. Okay, nti Canada ne ho nhyehyɛeɛ no, sika no a na mo sie no, a na mo yi bi, ɔno yi bi hwɛ ne mma na wo nso ayi bi ahwɛ wo mma no, na saa deɛ aka no wɔ he na ɛma wokɔkɔ yi wo sika 6,000 ɛde brɛ no? Ɛno na meka sɛ yɛde kɔtɔɔ wei sei no. Machine ne car no. Machine ne car no. Okay, nti 6,000 naa nso no, deɛ na ɛsii? Ɛna metɔn ɛyɛ tɔn me container me ne ne mmienu na ɔsɛ ɛne saa na ɛkyerɛ deɛ ne yɛntɔn container no ɛmfa ɛnyɛ na yɛtɔn ɛyi ne maa me nua no yɛka akyire me maame ba yɛka akyire ɛna yɛkɔtɔn ɛ. Motɔn ne sɛn? Metɔn no ɛyi ne maa ɛɛ 1,500 ɛna ɛɛ materials na yɛde ba abɛsisi no nso ɛno nso ɛne ɛɛ deɛ ne wɔyɛ no ɔno saa time no maama no 1,500 nti ɛkɔyɛ 3,000 ɛna yɛde sɔ so na ɛkɔyɛ 9,000 nti kaa mebɔɔ no wɔ mu no. Canada akwantuo no mu no, ɛyi sika ɛkɔdii bɛrima no hɔ ɛyɛ 9,000 Ghana cedis. 9,000. Na saa time no, ɛyi abɛn mu na wɔka yi? Na kyɛ ɛyi 2016 time a metɔ ɛyi no yɛ 2016. Okay, yɛnkɔ yi, bɛyɛ nkɔmɔ. Nti ɛhɔ ama na yɛde yɛ biribiara awieɛ nti me ba bɛkɔ no ɛna medu mehwɛ ɛyi no mekɔgye visa no na sɛ ɛyɛ Saudi Arabia na mebisa no sa. Daabi tobo, mu kɔgye visa no wɔ he? Procedure no kɔ ɛwɔ sɛ Accra. Document no dɛn na ɔde brɛ wɔ? Me deɛ me deɛ ɛwɔ mu ne sɛ ɔno no biribi wɔn de connection man foɔ no mewɔ hɔ a na wɔn de biribi aba sɛ bi a yɛnkɔ ha yɛnkɔ ese yɛnkɔ ese. Ne nyinaa na ɔnim sɛ Canada ho nhyehyɛeɛ. Na menim sɛ yɛ Canada ho nhyehyɛeɛ ne yɛyɛ. Nti mi mi kɔ akɔgye ayi no na na agent no agent no akwadaa na yana edi m'anim na ɔne me akɔyɛ biribiara ɔno nso ka ho bi bɛrima no ka ho bi ne yɛn nyinaa de yɛakɔ akɔyɛ saa ayi no. Yɛn nyinaa yɛakɔ akɔyɛ passport no biribiara yɛkɔ no ɔno. Yɛa mo kɔyɛ no wɔ fan? Yɛkɔ Accra na yɛkɔyɛ no. Accra fan, wonim baabi a Canadian embassy wɔ? Me deɛ ɛno deɛ me me menim baabi. Nti hefa na ɔkɔgyee saa deɛ no de brɛ wɔ a visa no bom no? Visa no deɛ me a me ne ne kɔ embassy hɔ nom. Ɛna yɛkɔkɔ ɛyɛɛ. Mokɔ ɛwɔ ho Arabfoɔ wowura Arabian embassy a anyɛ biara wobɛhu sɛ mu gugu mayaafi ne adeɛ. Ɛho biribi asa wɔ hɔ. Ɛno no na mekyerɛ sɛ mehunu yɛ no. Mebisa ɛna mesa na obi a wɔte ɛyi no aha no me nso mehwɛ stamp no a ɛbɔ akyi no. Ɛyɛ deɛ ɔma stamp no me megye yɛ no deɛ stamp no na mede hu yɛ sɛ mehwɛ ɛyi no mu na yɛ Saudi Arabia na stamp no bɔ mu. Ɛna me se a mefrɛ no na me na obi a wɔte meba bɛ ɛyi Canada ne na Saudi stamp no bɔ mu na ɔse o ɛwɔ koraa bi hwɛ me nua baako koraa wɔ hɔ nom ɛhɔ nom yɛ kama paa. Ɛhɔ yɛ kama paa nti ɛhɔ nom ana ɛde saa time na time na aso awie nti me aso sɛ sɛ maame time nkyɛ sɛ me ba bɛkɔ. Daabi wogye visa na ana de kɔ? Ebi mo visa no tie, yɛde visa ma wo a, obi wɔ hɔ koraa a visa no yɛde ma no a, ɛyɛ 6 months, a visitor ɛyɛ 6 months. Obi wɔ hɔnom a, wobɛgye no aba w'akyi abɛboaboa ho, nyɛ sɛ yɛde visa no maa wo a na wokɔ. Mpatɔ ate aseɛ. Nti berɛ bɛn na wɔde passport no hyɛɛ wo nsam na wohuyɛ na wohu sɛ Saudi Arabia instead of Canada, na wofrɛ no na ɔdane asɛm no na time na so mente ase? Enti saa tam no a wɔn de wɔese no passport no, mekɔɔ hɔ na yɛkɔgye visa. Saa tam no maboa me ho nyinaa firi Kumase ase no, makɔ akɔ rent hotel bi wɔ Accra. Ɛ hotel bɛn no? Ɛyɛ ɛwɔ Achimota ɛhɔ nom, forest hɔ. Ne din, nkae hotel ne din? Nti ɛno deɛ menkae, na menkae hotel no. Nti wokɔ ne bɛrima no nyinaa ne kɔ Accra? Me ne ne nyinaa na ɛkɔɔɛ. Ɔgyaa me kwan. Nti deɛ ne deɛ na wofa firi fie, obi a wɔkɔ Canada deɛ anyɛ bi abusua bɛma wadwene sɛ yɛkɔ a ɛmmɔle no ne a, deɛ ne deɛ na ade firi fie kɔɛ? Mamfa aduane biara nkɔ. Woantotɔ nneɛma foforɔ bi nso, obi a wokɔ aburokyire? Daabi, nneɛma a metɔɔyɛ mfa nsɛ me bag ne me ntaade kakra a mɛkɔ akɔyi so wɔ hɔnom no. Nti wɔn ka kyerɛ me sɛ hɔ no deɛ, biribiara yɛ okay ɛwɔ hɔ no, biribiara yɛ ready wɔ hɔ. Nti hɔ no deɛ, me menya adeɛ a meba abɛtotɔ biribiara de akɔ hɔ nom. Nti meba o, nyadeɛ a wobɛtotɔ biribi akɔ hɔ, wokɔ hɔ a anyɛ biaa woaboa wo ho kakra. Anohoba bɛn na bɛrima no bɔɔ wo mu hyehyɛ mo nneɛma, nkɔmmɔ no na ɛkɔ sɛn? Ne nkɔmɔ a me bɛrima no deɛ onim di ya ne sɛ me deɛ a ɛtɔɔ m'akoma so a me soso me di akyire a me kɔɔyɛ ne sɛ me wɔka kyerɛ me sɛ me no wɔbɛhwɛ akyire kama ama me, ama me mɛba no, na wɔn nso wɔde ayi no ayɛ adwuma asi me fie atɔ ma ayi ama me. Nti na me me gye di sɛ bi a me so me ne ne taa na me hu mfomsoɔ bi wɔ ho yà. Mɛnkae da me ne ne mmienu yɛakasa da, anaasɛ me ne no ako da, anaasɛ bi a obi akɔ agya ne yɔnko da. Nti na menim sɛ ebi a nea n'asɛm no a wɔreka no, megye di sɛ ɛyɛ nokorɛ, ɛfiri sɛ na ɔyɛ ne ayi bi ma me. Anka me mfitiase nka mehu mfomsoɔ bi a ɛwɔ no ho ka bi anka ɛmma saa. Okay, hwan ne hwan ne hwan na wobɔ wɔn mu amanneɛ sɛ bɛrima mɛhyia no, wɔde me kɔ Canada? Mepa kyɛw, yɛ ka akyire no, yɛfrɛ no Maame Gye, na mmea me maame ante yɛ dɔnkɔ. Wobɔ wɔn mu amanneɛ? Me wɔn ma mebɔ no amanneɛ. Nti wɔn bɛrima no nso, bɛrima no koraa ɛna di akyi kɔbɔɔ me maame amanneɛ. Sɛ ɔde wokɔ Canada? Sɛ ɔde me kɔ ae. Okay, nti yɛnhwɛ, mokɔduu hɔ no a, hotel a wobisa no, wo sɛ wo ne no kɔgye hotel, nti mokɔgyee krataa na bɛrima no wɛn na afei na sɛ ɔfrɛ no phone so na ɔwɛn ne wagya wo hɔ kɔ? Mepɛ sɛ mehu sɛ wohu no sɛ wokɔ Saudi Arabia wɔ Ghana ha, anaasɛ wokɔduru hɔ ansa na wohu sɛ wadaadaa wo? Me mekɔduru hɔ ansa na mehu sɛ ɛnaadaa aba. Aha, eti yɛnhwɛ scenario no. Wagya wo kwan hotel hɔ, ndeɛ na esi wɔ hɔ ansa na wobɛgya wo kwan wɔ airport? Hotel hɔ deɛ, yɛn mmienu yɛ deɛ edi ya ne sɛ ebi a ɔbaa ne bɛrima nhyiamudie na yɛ yɛhyiae. Ɛwɔ hɔ nom. Sɛnea ɛno yɛfrɛ no last hour. Yɛdidi nkra no. Ɔmo sɛ sɛde wɔasi ayɛ bosa no na ɛsɛ ma wo sere kakra. Ɛno yɛ last hour sɛ wo sɛ Canada deɛ 16 hours, wate aseɛ? Nti ɔma wo di opia mɔ nkɔ, ɔde gya kwan ɔho yɛnkɔ ɛhɛ. Nti esii sɛ awie na ɔyɛ dɛ ɔde ba airport? Nti wɔn nom anagya aha ayi hɔ no deɛ, na ade bɛkye na ayi no, wɔn si yɛ plane na ama. Nti ɔno ne ba Kumasi, yɛ plane na ama ɛhɔ no na me se me frɛ no. Aha yɛ plane na ama. Nti yɛ ɛdi ɛdi bɛsɛ 3 days ansa na plane na yɛ dɛ wɔn yɛ kaa sɛ plane na aba abɛdu. Saa time no flight ɔno na ba Kumasi. Flight bɛn na ɔde kɔ? Ethiopian Airline anaa de? Ah, ɛyɛ Ethiopia. Ethiopia, okay, yɛnkɔ. Ethiopia yɛ. Eti wofa flight no, wode onim sɛ plane na tu, pilot na kasa, wote plane no na feeling ne te sɛn? Dɛn na ɛkɔɔ so wɔ sɛ wofo bi da? Dabi. Aha, nti ma yɛntwa mfoni kyɛ, dɛn na ɛkɔ so wɔ plane no? Me plane dɛ me ti mu no na deɛ ɛkɔ no deɛ, ɛkɔ a ɛdu baabi a na sɛ deɛ ɛforo bepɔ no na ɛsiane. Nti ɛdu baabi a me yam te me hyɛ me si ei, plane na ɛkɔ te atɔ o. Ɛkɔ akɔ te atɔ, nti ɛno deɛ na menya saa ɛyi ni ɛwɔ m'ayi mu sɛ ah. Okay. Na na emu tena yɛ kama. Okay. Du baabi a na akɔ sɛ ehu kakra. Etu no wɔyɛ man so. Etu no meyam meyam hyɛ. Ɛyɛ sɛn mi gɔ mi mi nfo bi da mi sɛ mi hu sɛ ɛyɛ sɛ. Ɛkɔ anim sɛ asɛ na asa aba akyire na ɛkɔ anim. Okay. Na aba akyire ansa na atwa ne ho ansa na mu sɛ ɛtu akɔfa. Na nti wosi plane mu na Arab ni ka borɔfo a, you are welcome ne adeɛ nyinaa nkyerɛ wo sɛ plane yi yɛ Canada baabi na etwie. Sɛ ɛsɛ ebinom tumi fo kɔsi Ethiopia. Okay. Ɛsan fa ayi foforɔ. Ɛno no ɔmo ka ne sɛ. Ɛsan fa ayi plane no foforɔ san de kɔ. Ɛno no ɔmo kyerɛ wo sɛ yɛka ne sɛ. Sɛ wobɛyɛ transit nyɛ saa. Ah, transit. Okay. Jo. Enti flight na a wofae no di eh, nnɔnhwere sɛn ansa na flight ni kɔdu moyɛ transit no ampa na eh, straight to Saudi Arabia? Ɛnyɛ straight, ɛyɛ ɛyɛ transit. Okay. Ɛkɔsi Ethiopia. Ansa na yɛfa Saudi Arabia nso so deɛ ɛde akɔ. Okay. Eti mo mo si ɛna moyɛ transit no obi maa so asɛm woyɛ dɛn ti mi nya phone frɛ bɛrima no ebisa no sɛ ɛhe na yɛkɔ? Ɛhɔ no deɛ manya biribiara misa no wɔ hɔ ɛfiri sɛ ɛhɔ no deɛ baabi a mekɔduruiɛ no, yɛduru Ethiopia hɔ no na ayi biara ɛnyɛ adwuma ɛwɔ. Yeah, just the airport wifi no. But no kora wonim mu a wohu. Min ah. Nti me ma manyɛ biribiara saa ama no ahu nti mekɔ mekɔkɔduru hɔ koraa no manyɛ biribiara ama no ahu ansa na me mekɔ mekɔ akɔduru saa ayi Saudi Arabia. Okay, yɛnhwɛ wokɔduru Saudi Arabia no airport hɔ wosii fam ne adeɛ hwan na bɛhyia wo, ɛdeɛ na ɛsii wɔ hɔ? Yɛkɔduruiɛ no na kyerɛ sɛ yɛn a yɛkɔ no yɛdɔɔso nti obiara yɛ obiara kɔtena ase ɛma efie a wɔkɔ mu no emu nipa etu kaa ɛbɛfa obiara kɔduru hɔ no ma na wɔ yɛbɔ wo din a onipa baa ne abɔ wo din ne yɛ ɛɛ de ɔ efie a wɔkɔ mu na wɔn abɛfa wo na wɔn de wo kɔ. Nti saa na na ɛhɔ no yɛduru hɔ no deɛ mehu no ɛwɔ hɔ no. Nti wo hwan na ɛbɛfa wo? Onua baa korɔ no a ne kasaeɛ na ɛbaeɛ? Daabi, na nyɛ ne nua baa, na yɛ Arabfoɔ no bi bɛrima ɛna ɛbɛfaa me. Arabsɛm bɛn koraa ni? Na na eti wofi wowɔ hɔ ne ɛbɔ wo din sɛ nipa a ɔbɛfa waba. Ɔmo ka no borɔfo anaa ɔmo ka no Twi? Ɔmo ka no borɔfo. Na wate borɔfo kakra? Ah, nde ana mekɔ sukuu kakra but woka deɛ a mete deɛ woka. Okay, nti ɔmo ka ne sɛn? Ɔmo bisa me sɛ where is the there is Danso. Na deɛ ɔka ayi no nso ayi ɔno nso ɔno nso te English no. Okay, ɔno okay. ɔte sɛ Arab fo no. Nti hɔ nom ana mesɔre yɛ. Okay. Sɛ I'm here. Ɔmo ka where is Joyce Danso no? Ɛna ɔsɔre na asɛm here. Okay, ɛna ɔsɛ dɛ bi mu. Nti hɔ nom ana ɔmo de ayi no ɛmaa no passport no. Ɔmo de hyɛ saa Arab ne ne nsam ɛna ɔfaa me de me kɔɔ. Ai! Wahyia. Kafa wae. Ɛhɔ no a wɔ Arab ni ni fa wo de wakɔ na feeling ne te sɛ because me me ho yera me o. Sɛ me wɔ Ghana ha na me a me nenam Galase na me nya me twabo kakrakra dididi na me ne wo bɛrima na ɛwɔ hɔ na waka kyerɛ me sɛ o adwuma no brɛ wo mo ba kɔgye wahome wɔ Canada me nua ba wɔ hɔ mepɛ sɛ mede wo kɔ na wo kɔgye wahome na abɛba no na bɛrima sam n'anim fifire sɛdeɛ Nyankopɔn kaeɛ nti na masam m'anim fifire atoto w'akyi asi wo dan ne wo nneɛma nyinaa ama wo na wɔgye me akɔdu Nkran akɔbuku hotel awe me last hour hɔ ɛde mafa plane ma flight ne de makɔ manyina Canada mamfa hɔ baabi a Saudi Arabia me airport a ne bɔ me din where is Joyce Danso? Ɔsɛ I am here. Kyɛ sɛ bɛsɛn kɔe wɔkɔ na ɔde ne passport kɔhyɛ Arab ni nsa. Mmarima ne mmaa sɛ yɛ mpena twe o sɛ yɛ awadeɛ o baabi adi nipa bɛduru awadeɛ di nipa bɛduru akyiri sa na sɛ nka amakye dede wɔ ɔto no saa awadeɛ di nipa bɛduru akyiri yɛn kɔe eti ɔbɛfa wo firi airport hɔ na ɛyɛ dɛn? Ɔbɛfa me firi airport hɔ no ɛna ɔde me tena ne kaa mu na yɛrekɔ. Nti bere a ne yɛrekɔ no deɛ mekɔ a kwan no so wɔ no ma mehwɛ bonkum hwɛ nifa a nti na mehwɛ a mese ah na nti aburokye no ɛne ha. Aburokye no a meba nti aburokye ne kwan no ho nwura ne Mfuturo paa tumi tumi bɔ kaa kɔ koraa na mfuturo ɛbɔ kwan no saa. Na Ghana ha mpo yɛka sɛ bi a ha nyɛ but saa Ghana kwa mehu saa biribi sei wɔ ha. Hmm. Ne nyinaa na woka no twi kasa mu anaa woka no wɔ tirim? Na meka no wɔ me tirim. Okay. Na meka no wɔ me tirim saa. Ɛna Nyankopɔn adom agya ɔde me kɔduru fie. Ɛne efie hɔ deɛ me wura hɔ deɛ meka sɛ mammu nkotodwe ansu a na meboa oh. nkotodwe sui. Oh. Ɛfiri Awurade tɛ a na ɛdɛn na mayɛ na ɛhe na maba abɛduru. Hmm. Mehyɛ aseɛ koraa na wɔhyɛ aseɛ adwuma a wɔde kɔ ma me wɔ hɔ na mayɛ no. Mewie hɔ me maame wuo me koraa baa wiase koraa no saa nyanyadeɛ no mente bi da. Na yɛ dɛ adwuma? Bisa mekɔduru hɔ no kyɛ sɛ tissue no wɔn abepɔ mo hwɛ no ɛda ɛda ne ma sɛ twam. Why is there is that one pa? Wɔn abepɔ mo hwɛ no kɛkɛ. Wɔn hwɛ ano da ne ma sɛ twam na ma ayi papa no ɛyale na maame no nso ɛyale ayalefoɔ mmienu nti wɔn gya wɔn nan a toilet seat no down ne deɛ no wɔn nfa wɔn ɛnyɛ no wɔn ayɛ agu fam nti nkɔɛ no na gu ɔno ne adwuma a wɔde kan ɛde ɛmaa me ɛkɔ ɛkɔyɛ no hɔ baa me kɔ me nkotodwe no mu sui paa na meyɛ nyinaa na mesu sɛ awurade na mpo saa adeɛ wei koraa mpo no obi koraa ka sɛ menyɛ no Ghana koraa na mengye wei koraa nka menyɛ nso ɛsiane sɛ na makɔduru nti na wɔ sɛ ɛyɛ sɛ meyɛ sɛ menni ayi biara wobɛsan w'akyi mɛtumi asan m'akyi menni yɛgye wo passport nso ɔmo gye nti menni m'anim anim m'akyi a kɔ a m'anim ne m'akyi mennim nti meka ɛna menni ahoɔden biara so a mɛtumi akyɛngye wɔn sɛ ebi a adeɛ wei sɛ menyɛ nti meyɛ ne nyinaa right efie a na mewɔ mu no meyɛ aborosan a mekɔ efie mmiɛnsa aborosan down no ɛna top baako ɛna baako so yɛ down ɛna baako so yɛ down top baako saa me me nana meyɛ saa ɛhɔ nom adwuma no nyinaa ɛna ɛna akɔ ɛde na wonya bi nkɔ wɔ wotena ase sɛ hey yɛ afrɛ wo na kasa bɛn na ɔmo frɛ wo sɛ Mariam adɛ yɛ sɛ saa wo din wɔ hɔ Joyce to Mariam adɛ yɛ ɔmo ntumi nka Joyce no okay ɔmo ntumi nka Joyce no nti Mariam na na ɔmo frɛ me Mariam taare ne ma ba taare ne kyerɛ sɛ bla okay taare ne kyerɛ sɛ bla na ma kɔ ɔmo akyerɛ me sɛ bia nipa deɛ ɛhɔ deɛ ɔmo ayɛ ɔmo akyerɛkyerɛ me nti ɔmo ka deɛ ano deɛ mehu deɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo kyerɛ. Na na wonya aduane a wopɛ di deɛ na na wodi wɔ hɔ. Aduane ne deɛ me deɛ mepɛ deɛ menya bi ne na kwan sɛ bread bi dendenden bi. Wosɔre a ɛno no na woyɛ a na agya wanom ne kafe kakra na wayɛ na ɔde yɛ adwuma no saa. Meba o, woakɔduru hɔ, wɔn de wo awura fie hɔ, wofrɛɛ bɛrima no, ɛyɛ dɛn na wotumi frɛɛ no ne no kasae? Mannya, mamfrɛ no da kɔsi sɛ nyinsɛn ɛbaeɛ a mede mede frɛɛ no. Wokɔduru nya na womfrɛɛ no da? Daabi daabi mi Ɔno nso wɔn ni ɛyɛ bi a sim chip bi ne ɛyɛ. Sɛ wɔyera w'akyi koraa o. Wɔyera m'akyi koraa. Oh. Wɔyera m'akyi koraa. Okay, ɛyɛ dɛn na nyinsɛn baeɛ? Wo ne aborɔfo no bi na ɛdaeɛ ma nyinsɛn baeɛ anaa? Mepaakyɛw daabi. Mekɔduruiɛ no, ɛyɛ bɛyɛ sɛ one month time ɛna mewɔ hɔ a na mefe. Mewɔ hɔ a na mefe. Nti hɔ nom ara na wɔn de me kɔɔ hospital. Nti wɔn de me kɔɔ hospital na wɔn kyɛkee na wɔn se nyinsɛn no mfiri aha se ɛhɔ nom. Nti ɛfiri ɛyi Ghana na me menyim na me mede asa aba aba. Nti wɔn na ɛbɔɔ me ho ka maa me baeɛ nti gye sɛ mesan kɔ back. Nti ɛ ɛ nkran hɔ deɛ no ara na ɛde nyinsɛn no tɔɔ mu no? Ɛhɔ ara ɛhɔ na ɛde nyinsɛn. Na ɛhɔ mo yɛ dodoɔ sɛn nko ara? Sɛ yɛ saa week ɛɛ nfa sɛ ɛyi na yɛba abɛsi mu no deɛ. Baabiara. Wɔn Hey Joyce. Ɛndeɛ sɛ. Dabi sɛ wokɔ Canada nti ɛndeɛ da bia mo pie kɔhyia agent no mo ne agent no kasa bantu mo ba yɛ amoe. Yɛ abɛda ɛda hɔ tie ne tie. Eti ɔmo hu sɛ onyem no na ɔmo sesɛ yi. Nti ɔmo hu sɛ menyem na ɔmo sɛ ɛneɛ gye sɛ mesan kɔ back. Na back no gye sɛ me ara me sika na mede bɛkɔ na ɔmo na ɔmo na ɛbɔɔ me ho ka ɛde me bae nti ɔmo ntumi nsan mmɔ me ho ka mfa me nkɔ. Nti adwuma koraa a meyɛeɛ nyinaa me nfa sɛ ɛkyɛ ɛdi bɛyɛ sɛ 2 months koraa ansa na bɛrima no ɛte me nka me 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 ɔte me nka sɛ. ebi a problem bi te na ato me a meba. Nti ɔmo ɔmo ɛɛ Arabfoɔ no ara na ebegyaa wo kwan ɛde wo ba airport na ɔmo de wo passport maa wo sɛ yɛfa wo sɛ bɛyɛ adwuma na waba nyim nti wontumi nyɛ adwuma no. Nti ɔmo ara na esan bɔɔ ho ka de wo baeɛ. Mepa kyɛw ae. Wɔn na ɛbɔ dabi ɛka no deɛ ɛyɛ m'abusuafoɔ. Ko ayi na me me yɛ asaase bi manson baa so. Oh. Nti me sika na yɛde kɔka asaase no ma kookoo no ho asɛm me papa kookoo a ɔdi ɛyɛ na manson baa so nti me sika na yɛde kɔka ho asɛm. Nti ne na me family no me ka kyerɛ wɔn sɛ neɛ wɔn nso wɔn ni sika deɛ wɔn ntɔn na me me kyɛfa no wɔn mfa ɛmɛfa me. Na me kɔ pɛ bi abɛdi ne me bɛyɛ dɛn na nabo. Nti kookoofoɔ no na wɔn san tɔn yɛ de maa galamseyfoɔ no bi. Aw. Wɔn de bɛfaa me. Ɛna wobaeɛ? Ɛna mebaeɛ. Nti wobɛduruu Ghana, hwan na ɛbɛhyiaa wo airport? Mebɛduruiɛ no, mete hɔ nom, wɔfrɛɛ me sɛ wɔbɛba, wɔbɛba abɛhyia me, wɔbɛba abɛhyia me. Mete hɔ nom saa, yɛfrɛ no Tabo, wamma. Edin a wɔte yɛtaa de nim no yɛ Tabo, wamma. Mete hɔ, metena hɔ saa, nti anwonani bi na ɛduru hɔ nom na ɔde anwona kasa ɛreka, ɛrekasa me ho na Me me meyɛɛ nam so kasa no a wɔka no deɛ mate mate me me mete kasa no a wɔka no me me papa yɛ anwonani nti kasa no a wɔka no mate ɛna me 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 obi mekyerɛ mu kakra kyerɛ no na ɔso o oh. Na me sɛ metwɛn nipa no ayɛ de agye sika na menya me me nkanyɛ saa nka mekɔ. Ɛsɛ wobɛdu yɛ na ka prɛ koraa ni o. One cedi koraa bi ni me. Oh. Nti wɔno no saa anwonani no na ɛmaa me. Wɔmaa me hundred cedis ɛna mede baa Kumasi ha sei no. Okay, wobɛduu Kumasi deɛ na ɛsiiɛ? Deɛ meba bɛduu Kumasi a mekɔɔ yɛn bɛ mebɛsoɛɛ ɔno ne dɛm hɔ na mekɔɔ yɛn village hɔ Amadaa hɔ. Nti mekɔɔ hɔ no na madamfo a menoa aduane ma no bi di. Ah? Wɔno na bɛrima no ne ne te. Ah? Wɔno nso ɔsan wɔ kunu mpo. Wogyaa wo kwan kɔɔ Canada no a, kɔ kɔgye w'ahome na ɔnyɛ adwuma no kɔɔeɛ na ɔfaa w'adamfo. Wo so wɔde sɛn? Akua Firima. Ɔno nso ɔwɔ ne kunu, ne kunu de nkwa nwoma, ɔno deɛ nkwa nwoma na ɔde baa kuro mu. Nkwa nwoma yere Akua Firie. Firima. Akua Firima. Ɛna mekɔɔ mekɔɔɛ no, ɔno na ɔne no te. Ɔbaa no nso koraa no, ɔyɛ ne maame, na me bra ne ne maame na na te. Nti wɔbaa hɔ nom a ɔfrɛ me sewaa. Sewaa wo bi a wanoa aduane wagya me bi sewaa aduane mɛdi. Nso Ei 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 ei. Ɛnti wobɛhu saa no yɛ dɛn? Mebaeɛ no na sɛ saa taa mebisa no sika a ɔma me. Ao, Mewɔ. Wobɛtena ɛdan no a na wo ne no te mu no, ɛno mu na na ɔne ɔbaa no te anaa? Ɛno mu na ɔne ɔbaa no te. Ɛna wo nso kɔtenaeɛ? Sɛ me me ɛdan no deɛ na ɛyɛ me me deɛ. Me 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 dan na na wɔte mu wɔ ɛhɔnom. Ɔno ɔbaa hɔ no waha dan. Me me dan na na wɔte mu. Me ne no na ɛte me me dan mu wɔ Amadaa hɔ. Nti wo dan no mu na na Me dan wakɔfa no mu na ɔbaa? ɔne ɔbaa no da. Nti m'abusuafoɔ koraa kɔkaa na wɔ wɔne wɔn na wɔdi wɔn atɛm. Nti wo tena, wo nso bɛtena wɔn nso wɔ dan no mu bi? Me ba, sɛ ɔno deɛ ɔbaa no, me me baeɛ no, wɔ wamma mɛda hɔ bi. Okay. Waba na menni hɔ no deɛ, na ɔne bɛrima no ne ne da ɛwɔ ɛwɔ dan mu hɔ nom. Sese deɛ na asie, deɛ nti na abaa ha? Deɛ nti a mebaa ha nyinaa ne sɛ, mebaeɛ, Agya wanhwɛ me, me nyinsɛn mu ɔdee nyinsɛn no nso, ɔno ara na ɛboro me maa nyinsɛn no sɛeɛ. Wobaeɛ no mu na ɔboro wo? Ae. Wɔma me sika a na ayɛ boro, na ayɛ boro. Mete hɔ na wɔayi sika ama obi yere no na ɔno no de akɔ akɔyɛ aduane. Na me a me mebaeɛ a hwee nni me ho Ah. na mete hɔ nom. Deɛ me mma koraa san de bɛdie koraa na ɛnyɛ easy. Na me mete hɔ nom na wɔsɔre a na wɔayi sika de ama ɔba no. Enti mebaeɛ a mehwɛ adeɛ a na ɛkɔ so no a na ani anya ɛna mede mede baa ha. Mede baa ha na wɔfrɛɛ no wɔ fie ha sei nom. Nti wɔfrɛɛ no no ɛna wɔbaeɛ. Wɔbaeɛ a na wɔka na wɔse daabi. Deɛ wɔyɛeɛ no deɛ ɛntwa yie nti ɛwɔ sɛ wɔhwɛ me na wɔ adwuma no a yɛyɛɛ na wɔpɛ sika no bi yɛ dɛ ɛde ma me. Na me nso so me me meyɛ memfa ntwitwa me ho. Wɔka kyerɛ wɔn sɛ wɔdidi mee wie a na wɔabɛtena radio so ɛkeka nsɛmhunu. Ɛna wɔsɔre firi ofiri hanom na wɔkɔɛ nti Tabo wɔkaa ne na sɛ ɛkaeɛ. Tabo ne na ɛkaeɛ. Stylish fa no to so ɛno nso ɔsan aka saa. Twa no to so ma me. Enti sɛ dɛn na wopɛ? Enti sɛ sɛ adwuma no a me ne no yɛɛ no, ɔde sɛ machine ɔde ahwehwɛ gold a de ayɛ maa no asisisi fie. Ama wasan akɔ akɔbu me wɔ nwura mu ama sese dɔkta se ma me nsoa nnoɔma sese me kɔn. Wo da so ne no na ɛteɛ? Me daabi yɛnte me baeɛ na yɛn ntam teteeɛ. Ɛyɛ dɛn na ɔkɔboro wɔ wuram? Me mekɔɔ me menyaa no hwee o me ne m'adamfo no yɛfrɛ no Otumponi Afia yɛwɔ hɔnom ara na me me obi ama yɛ ayi kakra sɛ me nso menhoro na memfa nkɔtɔ aduane ni. Mewɔ hɔ ara na mehwɛ obi de ne nsa aba abɛto me kɔn mu. Nti ɔde ne nsa too me kɔn mu na ɔyɛ ɔno a. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ ɔnyi ne nsa. Mebaeɛ no, kwan a ɔde me afa so no, mempɛ sɛ ɔbɛbɛn me koraa. Nti hɔ ara na ɔbutu m'akyi sei na mepia no. Nti na ɛhɔ nso atɛkyɛ wɔ hɔ na wɔtetɔeɛ. Wɔtetɔeɛ na wɔsii m'asom na wɔsan siiɛ. Nti hɔ nom ara na me me meyɛeɛ na mesɔre na mese wonnim nyansa koraa. Ɛnde meka sɛ medi no atɛm anaa meboa no, medi no atɛm. Kyɛ kwan a ɔde me ato so ama baabi a mekɔ ne nam yɛ a mebaeɛ mebɛduruiɛ one cedi abusuafoɔ na me ɛbɛfoa me wɔamma me one cedi mesan maba ha nom na meba abɛdi mpaa nso a wɔasan atoa me wɔ ha sei nom ɛsɛ ba abɛha m'adwene. Enti hɔ nom ara na wɔyɛeɛ wɔsɔɔ me wɔyɛɛ me kɔn sei. Na na nipa nni hɔ. Daabi, saa time no na yɛ me ne m'adamfo no na na ɛwɔ hɔ, ɔno nso ɔbaa, ɔkɔɔ so baako a ɔwɔ no hwee ɔno amma bi nti ɔno yɛɛ sɛ ɔkɔ teateam de ayɛ no. Ɛberɛ deɛ ɔbu me bɛ, na ɔbɔ me ti, ɔtu me tiri nwi ayi nyinaa fi so. Nti yɛsɛ. Na akunafoɔ a wokura nkwadaa num. Ɔtu me mɛyi no mɛhyɛ ne nyinaa ayi na mabɔ no ansa na ɔtu no nyinaa na mogya fifiri me tiri ase sei ba. Deɛ wopɛ sɛ woka kyerɛ no no ka ka na me stylish twa ne tum okay uh, ma me ma kwabena kwabena ɛho te sɛ ɛdɛ nyankopɔn ase no kwabena ɛɛ da so wohyɛ ne bɔ sɛ wode no kɔ Canada ɛna Canadian visa no amma afei deɛ ɔkɔduu Saudi Arabia afei Woawo hɔ deɛ week no a mokɔ gye visa no deɛ anɔpa awia anwummerɛ si so sɛ tatata ɛnyɛ asɛm ketewa okɔ deɛ one month pɛpɛpɛ na ɔnye mmɛ ne yɛde no baeɛ yɛde no baeɛ a wo ne ɛfɛ firi mu ɛkura firi na ɛwɔ hɔ na ne berɛ wɔ berɛ yɛ no berɛ nyinaa ɛyɛ ayɛ kwa koraa yɛ nyɛ si Na ɔsɛ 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 ɔno me brɛ na. Wɔse wɔne wo abrɛ paa ansa koraa na Canada ɛbɛba mu no na ɔno ayɛ ne galamsey ana wo baeɛ wo nyinaa bɛyɛ mo nya sika a mo sie bɔ yɛ bibiaa Canada yi koraa ho oyi 6000 de bɛboa yɛn nso san tɔn ne container nyinaa sɛ wɔde hwee. Ɔse ɔse oyi wei deɛ ɛɛ me deɛ mɛtumi aka kakra fa ho sɛ ɔbaa no ɔtoo no ɔnka nokorɛ. Adɛn nti na ɔnka nokorɛ? Ɛna afei nso ɔyɛ ɔyɛ anibereberefoɔ. Ee, saa ara wayɛ dɛn? Na wo ne wo ne obi atena ɛɛ 3 months to 4 months, 11 good years ni o enu. Ɔno tenaa sɛ ɔse ɛɛ ne kunu firi mu no afe pɛpɛɛpɛ mu a na ɔde bɛhyia wo na agya ne pa asɛm too n'anim o. Me ne ne gya me ne ne me ne ne tenaeɛ a ɔde ne ntɔkwa ntɔkwa saa me ne ne gyae asɛ ne 2 years kɔ ansa na bɛrima no kɔ efiri mu na na bɛrima ne nan according to no yɛ sɛ bɛrima ne nan ekura tunu nan na ɔwɔ kuru baako bi a yɛfɛ tɔkyi na na bɛrima no mfiri wo me ne wo tena wowɔ nkora bɛyɛ five sɛ sɛn me na asɛ ɛ ɛ nkora ho do nti na wo na me no ɛkyɛ bi sɛ. Obi a ne bo nti ɔbaa yi na wo ne ne te nya na ɔne ne kunu te. Aha na ɔse ɔne bɛrima no agyae me na me nim ɔno na ɔbɔ ne sɔre kyerɛ me sɛ bɛrima no abusuafoɔ ama wanware bɛrima no but ɛno n'akyi no a ɔyɛ bɛ nkɔmmɔdie nkɔmmɔdie kɔ no a mɛte sɛ yɛsɛ bɛrima no abusuafoɔ sɛ ɔpɛ ntɔkwa sɛ ɔma ama ɔne ɔmo na bɛrima no anyae a ɛmmoa nti abusuafoɔ na ɔyɛ bɛ ɔmo gu ɔmo aware nti me no me ne wo te bosome 3 mu a ɛna ma de gyae baeɛ. Meba meba ansa. Ɛyɛ dɛn na wonim sɛ ɛnyɛ Canada na wode ne kɔ na wokɔ ka to ne tirim sɛ ɔde ne kɔ Canada na ɔde ne kɔ Saudi Arabia? Ɔse ɔno na egyina hɔ a ɔka kyerɛ sɛ ɔsɛ ne se Canada. Me yi na no. Kwabena mpacho wo deɛ tie. Wo ankasa no, ɛdeɛ ba ade na wogye afiri hɔ? Mfitiaseɛ no, madam, wonim bi? Mfitiaseɛ no a wobaa no, ɔde me ɔde me ba Nhyira FM hɔ a o. Na wɔse ɛno koraa baeɛ wabɛdi atɛm sɛ yɛdidi mea ne yɛtea ne yɛkeka deɛ yɛpɛ o. Ah, enti mo yɛ aware? Saa na waka akyerɛ me, na wokaa saa? Na pakyɛ me sɛ mekaa saa a, monim saa asɛm no? Mekyerɛ sɛ, wokaa saa kyerɛɛ no sɛ yɛtra didi wie a ne yɛyɛ deɛ yɛpɛ? Sɛ tie, ɔno na ɛka sɛ me mese, ɛna mese sɛ ɛɛ ɔde me ba nhyira fam ɔsɛ me me mɛka sɛ mo aboa sɛ mo so moante biribi saa ɛɛ amfa mfiri ma no anaa. Menteeɛ, na mmom w'asɛm nti na anka mebisa woɔ. Sɛ ɛnte saa deɛ a, ne yɛabɔ hɔ no ato agu, ne yɛhwɛ yɛn anim. Mɛda wo ase. Me me menim baabi kora ɔkɔfa saa asɛm no firiiɛ. Saa tam na yɛ agya wusu mu, agya wusu mu pɛn so. Deɛ saa berɛ no koraa deɛ atwam, sɛ sɛ yɛyɛ ɔhemaa berɛ so, mpakyɛ o. Ɛɛ sesei no, ɔse ɔne wabrɛ. Ɛhɔ no na yɛnyina, na akwantuo mu ɔkɔɔyɛ, ɔse ɔkɔbrɛɛ paa, wo daadaa no, ɛna ɔde, ɛhɔ na mepɛ nkyerɛmu kakra. Ɔse brɛ no emu deɛn? Ɔbaeɛ, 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 ɛɛ, nansia wode me kɔ antena hɔ kɔkeka nsɛm akɛseɛ na wo ne ma si aborosan atotɔ ka na ade ade. Kɔfa evidence bi a na wɔn nyina so ɛyi bi ma wɔ a wonim na ɛsɛ no bɛ wo ne obi tena bosome mmiɛnsa ɛtumi yɛ saa agyapadeɛ wei nyinaa deɛ baade no no sɛ ɔgya wo ne me wo ne me ta ne wo gya ɛbi bi yɛ sinie wo deɛ baade na na wɔ wɔn si kwa wo ni bi. Ese wei na nsɛ wo na wɔkeka ka no ɛnam hefa hefa na wɔkɔte ka nsɛm na wɔka na me ne asɔfo ka sika abotan kɔ ka saa wo ne wo ne bɛrima tumi tra bosome mmiɛnsa tu na ɛtumi sisi abotan yɛ agyapadeɛ. Bra me ba, ma memmisa no na emu nna hɔ. Maame, kyerɛ no brɛ no ɔne n'abrɛ no mu na mentie deɛ ɔka Wabrɛ kyerɛ. wo sɛ wo ne me tena abosome mmiɛnsa. Wo wobaa kurom hɔnom no, na wowɔ wo ho deɛ. Ɛdeɛ na na wɔ kyerɛ me ade korɔ pɔtee. Woda ma ka wo didi deɛ. Woba wobaeɛ no sɛ na nyɛ me sɛ deɛ aberewa na kaa na sɛ ɔba abɛfa me. Tie, me ne wo gyaeɛ na mewɔ ne ho deɛ. Na wowɔ wo ho deɛ. Enti sɛ wo ba ma no akɔyi sɛ wo sɛ wo sɛ wo deɛ bɛn na ɛwɔ ne ho. Wo deɛ bɛn. Sɛ machine no a metɔɔeɛ yɛtɔɔeɛ no ɛne tɔ no ɛna. Wobɛtumi wobɛtumi ahwɛ Nyankopɔn anim wonim sɛ. Kokoafo a papa no de maa me yɛtɔn mekɔɔ Ghana masan ama matɔn kɔntɛna me sika a mesan de kɔɔeɛ adwuma a mekɔɛ yɛ yɛntua me ka. Madam. Ɛno nti na mebaeɛ ama mede wo aba ha sɛ mede wo ɛba ɛnam no. Ada menka te phone no anaa. Kwabena ei, mepa kyɛw tie o. Nea ɔbaa yi kyerɛ wo a ma me nyɛ menka te no menka te no. Aboterɛ. Tie. Ɔno sɛ bɛbɛ na ɔne wabrɛ. Mepɛ sɛ wɔkyerɛ wo mu na ɛnte saa na wayi n'ano. Ɛyɛ simple. Enti berɛ bɛn ɔse berɛ bɛn ɔne nya abrɛ. Pacho tie wɔse ɛɛ ɛfɛ ne sɛn. Wose wone obi abrɛ. Lɛbi bu yɛ tie ma wɔn ma mu mmiɛnsa. Deɛ ba na wɔgye afiri hɔ. Wode nya kɔ ante na hɔ akɔ ya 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 nkosi wɔsa ma abɛhyira. Woka ba yɛnyɛ ne mako mako yɛ mu nna hɔ na ɔno nte ne ho ase na wo nso te ho ase tie. Woka kyerɛ ne sɛ wɔne bɛkɔ Canada anaa daabi. Anaa wode me gyae saa bosome mmiɛnsa no abɛ na metwa a, sɛ metwa abɛ a, ɛnka wo wobɛba abɛgyina ɛyi ɛna abɛdi saa ɛyi saa wuru yi. Tie me ba, asɛm ba aboterɛ ne yɛde ka nyɛ aboterɛ. Tie me. Deɛ mepɛ sɛ mehu ma emu da hɔ na ɔbaa yi te ne ho ase na me, mo mmienu mobɔ mo bra na menni hɔ, sɛ ɛbɛyɛ a me nso mɛte me ho ase. Enti na mebisa wo sɛ, deɛ ɛdi kan, wohyɛɛ no bɔ ka kyerɛɛ no sɛ wode no bɛkɔ Canada anaasɛ wɔtwa atorɔ? Ɔboa, ɛnyɛ nokorɛ. Ɛne nyinaa nie, ɛne ne sɛ, ɛ, mfitiaseɛ no a na me ne no te no, ɛna na adwuma sɛ mu nyɛ. Wotue, woyɛ ɔbaa, deɛ ba adwuma no a wo, wo, wobɛtumi ayɛ asene bɛrima. Wate aseɛ? Fine, bɛrima ne ɔbaa deɛ, ɛyɛ dɛ deɛ a agya saa mpratwe deɛ ɛyɛ adeɛ a ɛwɔ no. Ɛna yɛte na saa akwantuo, saa saa na ɛɛ ɛyi side akwantuo baa so no. Ɛna mede to wɔ anim sɛ. Madamfo baako ɛyɛ ho nneɛma a ɔde amanfoɔ kɔ. Eti sɛ wohwɛ na sɛ wobɛkɔ ana sɛ ae wobɛkɔ. Ɛna sɛ okay sɛ wobɛkɔ deɛ a ɛnea memfrɛ Evans. Wo ne Evans ɛkasa anɔpa ne anwummerɛ nyinaa. Ɛna Evans ɛyɛ ɛho nneɛma nyina. Eti sika kakra ɛbɛpie ma ɛyɛ ayi me na mede sika no ɛkɔma Evans. Ɛna wo kura yi ase wowɔ ɛɛ container plot ɛno kora nyɛ sɛ container sisi o ɛyɛ plot na ɛɛ wato four square ɛsi so ɛna woso wotɔ ɛna wokɔtɔ ma waa wo nua wo nua ba ɛɛ maame gye kata na maame gye ɛne peter na ɛteɛ wokɔtɔ ma no sɛ asɛ sɛ 7 million sɛ sɛ ɛti 7 million na wankasa wankasa wokɔkɔ gye wo sika. Me saa nsɛm wei nyinaa me bi so no me no me werɛ mfiri o but berɛ yɛ na ɛho hia ma me ɛna wokɔgye wo sika 7 million ɛna agya wodii w'adeɛ eti akwantuo no yɛ ɛna agya madam ɔpa ɔnka nse ɔnka nse ɔngye nse sɛ sɛ ɔde one cedi ɛma me a me na me gyina wo sɛ bosom bi ɔpɛ ɔmfa ɛka se sɛ sɛ me ɛntɔ na Woka sɛ sɛ wɔde w'asiri ba no a, sɛ na wowɔ sika no mese sɛ me nua maame gye o ɛbɛtumi afrɛ maame gye sisi ayi sɛ wo sika no sɛ wowɔ anyi sika no nyɛ na wogye sika no sɛ wode sane advance. Kwabena kwabena me ba gyina so home kakra ma me maame na wonim sɛ ɔde wokɔ Saudi Arabia na na wonim Evans korɔ na ɔne wo se ɔma wo ne onua baa bi na ɛkasae sɛ ɔde wobɛkɔ Canada. Evans yɛ hwan a? Evans ne yɛ deɛ ɔdi yɛ. Na wonim sɛ Evans ne di anim no ɔka kyerɛ sɛ ɔde wokɔ Canada no ɔde wokɔ Saudi Arabia. Evans wɔn mu wɔn nyina obiara nka anyɛ o obiara anyɛ hwee me deɛ wowɔ hɔ a na wote hɔ nom a na Me ne no mmienu, ɔno ba na ɛde no kɔgye Evans biara ba. kaa sɛn na ɛkyerɛɛ wo maame? Evans, Ah. Evans no wanka so ɔde wɔn nso sɛ Canada ne mekɔ. Wɔn nso. Ɛ daabi o, eti wo ɛdeɛ ba adi na wogye ne wiase a wopɛ no pɛ kasa. So wɔgyea no a wosusu wɔsisi na wosusu wɔsisi me nti na me nso so mente. Ɛnɛ na wɔnyɛ ba ɛdi na na wobɛbisa bosome 3. Wɔn sɛ sɛ na wobɛyɛ wobae obiara wɔ hɔ de obiara nim obiara nim ne wotena kɔ abɔ ne 3 pɛ no madaa no deɛ ɛnyɛ me yɛ aka o si obi a obi a bibi ma yɛ bi ne ɛnyɛ story deɛ ma me ne wɔ ka ɛdeɛ ma yɛ mu kuro ma ma ne ɔda bɛdu obi kumi ne obi kumi mu akorɔ no da ɛdeɛ ma ma yɛ. Joyce wọ́n mi nkasa. Kwabena yi. Hello. Wɔsi ofiri Saudi Arabia ne baayɛ no ɔne wo fɛɛfuro ɛno ho nneɛma. Ei, ewiase yɛ mmɔbɔ paa o. Na ɛyɛ a momma yɛnsusu ngye nnipa ndi. Hwɛ, nnipa wɔ hɔ, nnipa wɔ kwan bi so a wɔfa so daadaa nkurɔfoɔ ma kyɛ sɛ ɛnna wɔn ho nneɛma nyinaa wɔbɛtumi koraa ɛde ɛde ama wɔn. Atorofoɔ no adɔɔso ara ma kyerɛ sɛ wodwen ho koraa no a wonte wɔn ase. Wodwen ho a wonte aseɛ. Yɛgye nnipa di dodo. Woakɔhyia obi, ɔnyɛ wo busuani, wonnim no wɔ baabi a, na waka akyerɛ wo sɛ ne sister wɔ Canada, nti ɔreyɛ papers ama wo na woakɔ hɔnom a, na watumi ɛ ei kyɛ sɛ ɔnjoine company ɔny company biara ei Awurade ɛyɛ asɛm o. Na kyerɛ sɛ watumi agye no adi as asesa wo sika nyinaa de ama no. Nti waa nti na ɛyɛ wo daeɛso sɛ Canada na wobɛkɔ anaasɛ na wode sika no na ɛkyɛ no kɛkɛ. Ɛna ɛnɛ hwɛ, wo wabrɛ wasam w'anim mfifiri ɔbaa basia, wabrɛ sei asave sika, watumi atam ama no ama ɔkwabrane a sɛ hmm ne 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 hwɛwa ne ne n'ade yi egu n'ahan mu, wagye wo sika adi, wo wabrɛ ama no adi. Ɛyɛ a yɛyɛ mistake bi a mom yɛyɛ a mom yɛnyɛ careful. Yɛyɛ biribi a yɛn use yɛadwene no. Yɛn use yɛadwene no. Kyɛ sɛ asɛm wei ɛnyɛ asɛm a ɛnyɛ first time ni ɛna ɛnyɛ second time ni. Da biara ebi si. Da biara yɛtwi nkurɔfoɔ di. Anyɛ ɛnyɛ akwantuo a ɛyɛ dan kyɛ sɛ awadeɛ mu ɛnyɛ first time ni. Ebi si da biara nti wei mu ma yɛmfa nyɛ afutuo. Anaa yɛntie? Yɛtie nso a, yɛtie ne kwa. Obi reka na n'akosɛm a, ɛyɛ a momma yɛn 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 pay attention na yɛntie na yɛmfa bi nyɛ afotuo mfa ntu yɛn ho fo. Nyɛ saa deɛ, da bi obi bɛgye yɛn sika o, yɛbɛbrɛ, yɛbɛsam yɛn anim mfifire ama ɔkwabrane na wadi. Yɛnyɛ careful na ɛmmoa yɛn. Nyɛ saa deɛ, da biara yɛn ara na yɛbɛ kyɛ sɛ yɛbɛ yɛbɛsu saa, yɛbɛbrɛ. Na ɛyɛ a na me blame wɔn nso nso pii. Mo nso sa saa aberanteɛ no ɔho ɔde si ɛkye no wontumi nyɛ a adɛn nti na akɔ akɔ promise no na wakɔgye ne sika adi ɔbaa besia na anya adwuma mfa ma wo na di ana Ɛna monam na modaadaa nkurɔfoɔ saa. Wei ɛwɔ sɛ polisi kye no. Ɔnsɛ mfata sɛ yɛspɛɛ no. Yɛgye sika no a na ɛwɔ sɛ ɛwɔ sɛ ɔsan kɔkɔ dam ka ho. Adɛn? Adɛn na mosisi nkurɔfoɔ saa? Obi awura ba kama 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 sɛ ɔnkɔ nkɔ brɛ na wowɔ kwabenane bɛrima kantinka te sɛ wo na wo mmɛgye ndi. Adɛn yɛwoo ne ma wo? Anaa ne maame ba ne wo, ne busuani ne wo, na wabɛbrɛ ama woadi. Ne mma koraa no, ɔmbrɛ saa mma wɔn nni. Na wo wo a wɔnnim wɔ baabi a wonyɛ ne busuani, wo na ɔmmɛbrɛ ma wonni. Ɛyɛ a mom yɛnyae nsɛmhunu no na ɛnyɛ. Yɛnyae nsɛmhunu na yɛnyae sɛ yɛresisi nkurɔfoɔ no. A ɛyɛ a monwen sɛ sɛ nipa no de yaw ɛka biribi a ɛbɛtumi anya mo, ɛbɛtumi adi mo abrabɔ so. Mom yɛnsua nyansa kakra, na sɛ yɛyɛ nipa. Adɛn? Abusua me nsɛe mmerɛ mede bɛsi ase fa w'afotuo no afatu ho fo na ma w'ani nna hɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obi nkɔ nkɔgye wo sika w'anim mfifire a woasam no nkɔ nkɔyɛ kwa. Yɛmfa mu afotuo na yɛmfa ntu yɛn ho fo. Mede bɛsi ase da sɛ na yɛbɛsan so ahyia. Aha ɛda so ayɛ Emergency Ghana TV. Me din na Nana Akosua Adepa. Like video no na share na subscribe ɛfa ma me. Abusua makra wo. Have you ever tried to buy something online only to get scammed or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Corplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Corplan is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Corplan to tackle this problem. So Corplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Corplan is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Corplan for your next online transaction? Visit us at www.corplan.corplantechnologies.com.